Ghana has a quote will be close or yes, he said, as I found out when I saw call baby a quay be said be she say, baby, I may call the best me and I says me. Pa, no could pa. Or you are fool. There's one sign crat a jumenti with me sign a waterful for a brown giant. New Kuman, I said, I will never be bring my seat. Obi so betima ye adwuma yeska enti ontime mfa nya japade so da abusia kwanto mu nsem ye kan de wonim ahanya support tv ye ka senya nsapa o se ye sane no badwen ba kwanso ena emra wo ye papa Yayina e Ghana ha se ni tisu ni me adwakra mete ha ni pempino na nka mani suadi mu no anasa ade be chi ameda so na nka adwa e bia na nka mini Ghana ha se na nka mabu mikete makwakopie mu e wo bi kroso yesusu se bia ye wo no nkanko nkoso yedie asetena pa yenya e wo ha se nenso se benya yedie nkanko nkoso dia ene eche yetu bata ye firi ye kuro e ko obi kroso ekodi pa eho ani enim se yenhira be free aba na onim se enne no story bi dinam social media ne so a enya story no nkomo ne eba bedi nanso ye ba be tua ade atu ye hofo ye wasa timupo we bi we tirim no ye hu kwan ye be fa so atutu ya na monse ne be ya yanso obi kroso no yenko ka ho anasa ye ni enkoye entotontoto onim eye Baroski oni ofori mponsa ebo onyu bi otolege na ma share the video bi ama me raho mesia fem na mibusa mu nsem bebre se ono mpa o chedi ampo ada roma wamma na doma chede wetimi tonyon wetimi je nkrofo ani wonum tumu po wo brese ya enya me adwo ame de beti ha ne de ene ebe ya ma be se bia metena me kuro so no medi me pa na minim se bia metena ha yankopon ada roma obetre ma hiem ama bibia so ayeye di ama me na abusuya ene ba medi enkomo Yakoma yeba bedino efa sene Ghana fo ye ni je akwantuo mu ye ni je se betu bata firi ye kuro mako obi kuro so ni nyina na se yedim se bia ye kwa no eho nhira wo ho ye die wo ho na so e bia tirimuponi adwene ta yakwantuo na chi no na ye yira di firi hu ene na nakra e wo studio ha ne no e betwe enkomo ye bedi enkomo ye betu ye hofo ye brabo mu nsem ye ba besuasu ade e wo ye brabo ho ye bebusa sa konto kura eye obi eye bone se wotu kwan free ni kuro so ko obi fufuro kuro so okodi pa amasa bi ono so ne sa akona no abusua so ho atowo mo na mpo se obi betu kwan a niema be na ese wodi gu akwan mu na beebi a wo kɔ no se bi onani ankwankwan ne totontoto ene ye bedi enkomo nsem bi eha nsem bi koso a ese gitu ye hofo nyansa pɔ de yaba se yebesua ya mamre yebesua ya mane abrabo mu nsem yidi ni nyina ho nkomo na obi a wo hwe ya ono nso sa tebia no wo mu no wetimi asɔre afrim na dachi bi no nani anya ne totototo ewo bi kroso mekasa enye tenten nala app ana asomasane so wo UK wo USA wo kro bia wo European country na wo pese o mani sika efri ho ede ba ye bi brem Ghana ase no akonya ba ede ama wo so ne nala app ebedi dwumadie na obesend diska na wiero na ekire din osu bi ama areho bi ama menabo bi amba sabio obi ayi bukata bi ani ho esan nala apa wo de be mane sika afri obi kroso aba ye bibrem Ghana ha sei na nika se wo ne se wo use nala app no na ye ma wo discount of $20 wo first $50 transaction a wo be ye e de free amanone e de aba free obra wo use nyansapo edin no enti use nyansapo di no na fa mane sika efri nala app ne so na wo de asebe pc ebebreme na ranka me mo akwa babiem eba nyansapo so yanyado na oho ye de na me ado me ho ye na ranka me raho ma raho me raho wonim say adwanka me dream and say dachi bi no some 2 years be 3 years o manim ne de ka me free Ghana ha akodi me dwuma ewo obi kroso abuchi na ene mahu Baroski video ama me raho yem bezi wo Baroski asama ato no esa sanyo no nkwa na atu kwan a wakosa amanye mu me bi kura me firi mu bebi a ye fa kra de ko abrochire no eya oti areho
asefem na nanakra wakoko epenya wani afi wabo brade dru baby wo ba wi ase asa na adwo me ba wi ase die menim so obenya experience bi e dey fa akwantu ente ne ba me di nkomo akwantu oyi abrochire akwantu ene batatu nsunsu ye dem ana se eni nyina ba di ni na ye kanu akwantu enye bone na ansana ubia betu kwan ese nya botae okay se wa nya botae a ehun hia so betu kwan ese baabi a wutu kwan akọ eye bra e na wokobo okay ena se baabi a wufiri bia na baabi a wo na ho anso betimi abobra na dia ya na ya kakra wo mu ama edu baabi akwantu bam ni se sebe ese bi wo ha ye wo si ye wo mu tu esie so nti o mu nchere tenten ye ena obi zo a wutiri nye wo mu ya wo ato amena nso kura mpo no esa wo bi pom ena ya wo ato sa amena nti bele na be fra amena no mpo no asa be pie free be pon so abaso so mpeni kasa na me no ka tese baabi wo ha enipa ne bi be pie free a na ehọ no sebe emwa bia nya de eni ho eti se nipa no nso mpese na brabo ebe senti otenase ya so baabi mini buafo minyi obi obegboa enti kwan bia so metu kwan ene ka akwantu a sebe enya ama no ne nko na ya akwantu na ya akwantu se no na we yetirimo se watu kwan a uko unyefu play de watu kwan David enya no nko na ya akwantu ye ga na ya obitimi free baabi o ekọ baabi ko dipa okay so obitimi free Ghana ha ekọ baabi ekonya aduma biye so ena obi su timi free ha etimi ye de ekọ abrochi nti ye ka akwantu a enye so akọ abrochi nku na efa na akwantu okay na akwantu oni nyina mu nsusu ansa na abetu kwan ese onya botai so oni botai a akwantu obi a betu bia no so obi amaso ena nke ye chense obetina wo krom ebi se wutu kwan dia na ye bibi ni se opese wo ye adwuma wo baabi a wo unni betri unni obi anso so a obo betri enti ukọ biri wo moja ani wo de wabo oden ekọ pa adwuma ade apeska na wabo abo ska no ayede ade abofie abebobra so jase enti sa ekwan na wutu no sebotai pa nsi wani so na enya adwene pa se okope bibi na ade aba okọ a wabrabo no be yebasasa ade ntino wabrabo no be yebasasa ebia na nyame ayo adom okọ akwa na okonya adwuma ne bi adwuma ne shaase a ska kakra ba onso na shaase na wa shaase ye namfosem na fe ska kakra na eba ubedi bi na ade bi ato ho no na fe ode ye ensam sebe enama kese betuma akọtina aduana ho betofufuo 10 cedis enam 50 cedis so tofufuo 10 cedis o no atonam be 100 cedis adentia ne wira free botae na were ode koye eti sika na onya ni nyina no obesa di na kwantu mu nso odi sika no onwene se memfa bi nto ho na bibisi ana bibini a betimi dia san machi enti obeye sa ode nsanum ene namfosem se de obi kura timi ye de ekofa ma asem kura ye de kan sanum ho na ode ti akwantu bi mpo a no wakosua bra bi a na owo ha no na ommo ebi kura no akofa wi num ana bibia nsem fata na ode akoka nipa bia no na ode ebo sa abra no eti sa niema na ekoni na sa niema na edi ni sika na kese oboa no na nko odi ba fie be ye bibi pa no enti na ni baba no so ni tira nye ye pe na ebi ayade bi so ayade akobo no akwantu mu enti sa ayade no bo akwantu mu a sese busuafo ene mpe bosia emra mefa wo ana sese enti ekoduru ba bi a busuafo no kula bi nhunu ba bi a wo ebise okwa na okoduru ho no a se de onya adwuma kakra ye na ogi nani no wanka afi into wentimi ankyere mpo se do ha na se bo ha into this ebia
enkomodi die mu ba bi okoye na namfo bi onne na no wetu aka jem so ebi amfikuro we so de bi akobasa omonso awurawuram abegbo amane na so mu ho mi yebewura mu ewo ho na me pese e busa what to find that netu kan pa obetimi eni aka amani a wukọ mu ebi ade wukọ kodi da wona betima kire ebi amani bi wukọ mu a obetimi a kire me yemu de tell say akontu obi ani ho akwa kodi dewu ukọ bre pa so nti bre no a wo bre no ena ese won so wodi adwene to ho sika wunya wodi adwene to ho na hu se ufi ba bi na ba ye dia abesa ye den akọwonchi ti na oni ye hye ye pese ye ti ama me tro no se ukọ na akonya adwuma ye ne sika ba wonsem na ye wa bi se ubedide wo ho de a eno obekọ bataka so jase ye wo batatu ele wo bataka so eti ba bi okọ na akonya adwuma wonye sika sebe anya ma ono omunam nam fufuo ne ade tina ne wura firi nachi onkai nachi kura nti botai na odi ko ase nko okọ sika kura e dia bebobra e wo fie no ne wura fi nti na ni baba na hoso no na bra bon aye tantan to na dia e yewum pa kura ne se yare bebo na obusu ani dia anye de eni afa be kwa boduru ba bi no na obi a otiri ko yeye mpo a na bia nkomodi dem na namfo bi a ono o nam se ni papa aka ho na adwenpa o mutiri mu a o se ni passport ko ka se ni krom na ne enye jeto so na yemfa nanko chese tan agre fere se kaniba watimi atukwan na wa ukon wa na ko yo na fe de o ba enipa bi na do ba susu mpo a uni ahode wantimi amfa sebe praye ko mfiri akwantu mu anye de ambafi nti so oba na beduru fia hwan na nhwe wo beduru fie ne de wo ye busuani o ebi na ama no papa wo ibetima ahwe aburo so na otwimie de aka do bi abeyi nani if say ukọ ye no wan ko bobra ana wan ka afi ana wan susu se wan mi se de fie etie ana ade ko ye nti saa na ade aba ibeja awsa afi beduru ba enu se ewo na bewu a no ewu so onya wo nsu dia wo ya busua dia nti kwam ya busua befa so akata wachi no ombeye na dia nu kwase ede aba na dia ha dwene pa so wo Ghana hampo dia eduru ba bi a ufie ba no ya na nheda nya di bebre se wa free ye ha na bia wokọ amanone eno dia no kwase bini eden na amanone ho soso no se unya koduru ha ene se okoduru ha no anya adwuma yo de obenya adwuma ye wa ha no na bia ne nkrata asem ne bibia boa e kire se okọ no ebia okosua de anase ewa adwuma bi wo ha okọ ya na okọ se adwuma no se anya sa na se ofiri ha kwa ansa na obenya nkrata akora no bia ye adwuma no enya sam kitwa what I say enti se wanya nkrata ebia odekọ a odekọ akọ ye adwuma afi na wo kọ no wodi hu ko siesie so apa adwuma bi nkakra ya ansa adwuma kura wo kọ akọ ye no koduru ba bi a adwuma wura no kura sa timi busa so wo krata wo enam so woni krata bi ndi so okope obi die what I say obi onu watena ho ache na bia waja adwuma bi ya anase wafa kwa mzo nya krata ebi na wakọ akọje saa krata nso no be ye won hihye nti bosume so akatwa na wo waje no eno obeji bi nso ayene afiri utira nye obi timi ka se ne krata na odi ye adwuma mo odi bosume akatwa na mboche mmiensa ni de bi wo de ba obi nso utiri ya ena onu uche mmie ena obi adem papa wo ni tirim kakra no wono nso so aka se wo de ye nche mmiensa na fa mmie na mamba ni nyina achi no hwe ba bi abedewo aduane a obedie ebabi a obetena wo dan ka ensuo ka kanea ka enye bi ni nkitinkiti a Ghana de kakra bi ba ne ye go bana no so eho de no ebo ne soso eti se wo koduru ho na wo ye ohu akwadwesem a wo beka kromo e se wo kodu fufuro no
baabi a obeda baabi a betena ne ho ka no wonya adwuma nkwankoye ena adwuma ba akon so kura na obenya awo ya sa adwuma ni sika no entimi ntwia wodanka ene unsuo ka ene okane aka no waja se etidi so ka adwuma bi a be mienu ana amiensa ana nan bom nti ufiri ha na okwa ha ufiri ha na okwa ha so ni nyina mu nso ebi a mekes wuni nkrata so etina nkrata asem so enso abaye hawo e di amon ti se nyame amwo na wankonya boafo obi na wa amwo e ma wa menya nkrata adwuma wo ye ni nyina no bibia ni ho a etimi bo ho ban enti dakro pe etimi chu ye chu a ye do kotum obi won so a ye ne kosi ali prema ne ba na dia do wo se abrofo ni ba bi wo mutiri mo odin sa ni pa na ye chu ko etimi bo ani ye boni na yasan do si ebiomshen ne do aba oba okro mo ana oba ye yarefo na wo ka sei na wo se obi kwa e bia braboni bia wo kwa akobo niema bi odi ngokoro ne de san niema wi ba mi ka sei mi firi mi kro ma ko obi kro so no na mi tibu po ina ne se me kwa akobo me hu moden ahwese menya bibi kakra dia ba fie aba ba boa ma fie nso atumpom na ade tanya kodru ope na adwen na sesa sa na asa e ka me boy say tie asa wo firi akọ no wo positive mind ade ko ba obedru pe na adwen na sesa e de be na de sa ade ne ba me say me na me pese bi ati as nyansa akonto to nyansa bam ukodru ope adwen no a wo di firi ha ko he no ukodru a adwen ni firi wo ma adwen ni firi uti na nyansa ba pe obeka kromo ade ntina me kasa on se obuta ni se efie nye e bi kura America sei na efie abusuan no na apepere a ni apabusuan bi ama se kwa me ana adwa o nim se dia ICT o enti dibusuan we na fatu kwan na wo kono so hwe se wo betimi diska bi aba bede ye dia betua sa eka no efire o e bi kura abusuan japade ni apeja ni e dia ama e bi nso a obi mpo na ye wadom ebi a wadamfo bi ana aboafo bi na de wakoduro enti odi ukoduro ho no emma uwire mfi se wo firi baabi na waba baabi na ma uwire mfi botae a ewo otirim nti ama ade koye na bi munya koduro no munya adwuma na sia ne ba wo nsem kakra pe na mo wure firi wo munji botae ade koye no na ne wure fi o aha ede se aha de se bi ye adwuma ebi anyame kura abo manya krata ni to ye adwuma onka efie o na wahase na eniema bia ense se oye ena oye otime toto ebi aka akese eniema akese ye eniema bia akese wa brochiro oye nse de ofiri kuro mu a so na sebe abrofu na ye no wo monam he wo mani atia ma etai wo mani ate papa eti so mo hwe wan kasa wa bra bo no ni ye bia wo ye no a wa hwe ya o ma timi de wo fa kwa bi so kuru mo ha obeka okay what you say eninti se ukwa e se wo no sunson ho se sebe wo ye mobroni ene wa ba se obepe bibia ko ofie eti eno na e se utiri mu pa na se wa anya ne sa na wo ye wa adwene se manya sika aw adai me nko meti ha obi antimi nya mehwe onko na obi antimi nya obi momo na ka hu se wo ja maame ene wo papa obusu awo akiri obi kwetu azan semle mitu kwa na me maame no papa nyina mo afiri so na emu kai unchi se unua bi yeden e wo fi na eyeden a unfiri aho na ma bia nso na obewu wo soro a ne takra nya den e mafo enti eyeden a obeba unchi eti se o maame no papa ni wo kura na sebe obetimi apa obi na adwuma a wo ye no ujeska kakra na ade amane o monto plot mame so na kakra enti wani beba ho so no na chese watuma ye bibi na wankasa ohu se ebi abrochiro me tena o mfie du ana mfie du omu na mafiri ha akọ ana mekọ a bi na masan aba na mesa enti wudi botai bi si wani so se bia open dan ana yensi damo ana open sika bia oba betimi dia bia adwuma bi se ne be ya oba onye de onsan ko bi na wodi sa botai na si wani so ti so fa sa botai na si wani so na ma hono ko ye wo de so ho
afa bonse niema kese na auto ho ensa kese na wonom de sese wo ye no esenke bebu afie no onye nti odidi mu afa bonse honframa no na aba ye ode te se honframa no ba ye ode pa se obesan ba wachi no edi nana yenhwa ade bi mate sa asemu na minim se bia won so wate obi a wo hwe ye so bia wate sa asemu yesi mpampiri wona woto kwan anase ye free Ghana ha se ko obi cross wo no yesi se asakwa na abekọ na se wo baby ekoye bi se bi hwehwe mu se baby a me ko no besim ye na se nsim ye edo hu ko gija na so wanya sa ade na na mpampiri no bekọ na why stranded bi ka se wo kwe wonnom dot unhia koke wonnom nsa umpe ma asem unye se na so kwa kofa sa ate bia no eno so ye no kore me da se ni nyina no eye botai mienu so obi wo ha na eyefie japade ene etamma no se onfa nkobo bra emebo abusuan ebi nso wa abusuan se da kwaje besia kwaje ase na ye de aman se onfa nkobo bra na ye de sa anyama na aman no ena blotire ho soso no se unya koduro se kim unya nya boso me pe wa abusuafo wa tire nyina obi anim se Mesisa wa blotire me papa wa blotire me na wa blotire onkai no ntna sense se afen no koduro na empo adwuma kura wanya bia ye na adwuma na wonya ye no kura no yetwa akasen na woda hene na woye dem kura na wodidi wo ho omo nwene wonya kwa abrochire ni de na obia ni eda wo so enti dia wo ye no ene se wo no wonya abeye di edikai eti se abusua ene di efia japade ma wa ese se wodi wa adwene eto ade no so na otimi ye adwuma hu se mediscan bede ebe mane akoma abusua na abusua hu se o ma bo amtimi so aye den ma bo abusua se ye busia bi ene ye di ma wa wo be se watu abusua se wa anya sa ade no so ugu nu agu asomo a afeni asase na ye adwuma wo fi ena kwame ame abobusia akoma no abusua japade akora ne ko ne se omfi ye nyame betua nika ena nananom na chese nsem bebre ena de omo kan so se ye sa nso so ebeye sa waja se ebeye sa eti bebre akodi wa omo abra ba sei eye ye na ye wa tire ye ena ye sa buru omu nua ese ka omo ko ye no ye go so mo we flo mo sabe kan ema ena nso abu nua ye agu na so no tiwo eti omo ba buru nua akopum so abra ba ye de ebe sei ena obi so wo ha no kwasemini sebe efie no ye osunsun ahodo ho a esunsun ni bo ho do mo se ya de mo mpa ade pa edi nkebe ye den ena ebi obi ekwa abrochi akodu baabi a ese ye ma ne visa na ngodi tukwan afi ebi an nkrata se na ne picture kra ne bebe so no ye be ma o ese oba obi oba ese o ye be ma na akoye nkrata so sunsun so ye den ewo eti se wo betu kwan ya ese se wo hu ni se akwanto na wo tuo no bibia betimi asi enti de edika ni kwan se o ma wi free nyame pacha se eni kwan se o ma wi free nyame da krokra ada na bebre so ma mi se nyame no gi se wo go kwatena so ne da bi ansa na wakwa akosum nyame ya ka se wo sum nyame a wa brabo so eni onukuredie ba bi a go kwa konya ye adwuma wo de nukuredie wasetena wa brabo mu nyina se o ma ne ye kama pacha se eti wo bo mpaye no na ebia wo hwehwe pani bi so wo wachi na wo do akire jan enti de ye tete se wamfa wo enja yi a asanse ne ba ne no kure eye no kure pa ebi se wonya kwa na obi ani da wo so ena wo so kwa no na wo kwa na na de ni ye eti wo hwe ko sibire bi so na wo se mo bi anfiri o ma ise so kwa no ye ise wo konya ba bi atina wo gina ni ti wo mfi ye na do kure sunsun boni na sha se ye ayi boni semtia obi ti kure ti bi kan se do bonze efom kwan so nyina na e di udi ngomo ba me abuna wo ye ye bra ni so ma me kura omfi no en chese nsem ya na de omo kan nyina se be ye adwu enti abrochire no ye nkotena ne saa akwa ye nkotena ne saa akwa ebi se
kane no nenka enipa ni adwembone sa na sese ne adwembone sia be nipa tirim enya asem papa nti se utu kwan a no kwasem ni esese utumi bompaye aye se sofu bi o se hwan o utumi ko bompaye na oma o maame na titiru de ana ka me mani je ho pa aye ba kan ya o ba tu kwan wo ena se o bompaye ta dachi what I say e se sabi wo ba tu kwan me bantu kwan ebi kura na me manu kura no sabi o manyi ti a wo ma anase bi animonyam bi ewo mo kura cha wo ma na o matu kwan na me mantimi ntu kwan a eho ya no metimi de bompa ye ne etia wo ma eye adudufo adwembone a sabi ye dwene na mo nsen ko bompa ye se nyame mwa sa nipa no na bra bo nsi ye na ka me nso so onkai me ne me man da bi sese adwaman san ne fie na ne bebe yi what I say enti onti ase enti abrochire ko na se akwantuo no enye betesa ena se utira anye yepe na se wukọ na ukofa bibi ti se ensanom eni nnunom bi basa ode ene de obeka kokora ebi se sunsun boni na odi wachi no wo hu se wunya wadwen se obegbo afi so ti so ma gbo afi dia ene na ade bi a wo ye bia e so obo ama atu ye ne kesi nti ya na bi mu ka se bi wo mu sa na mesere o se ai ese ai ebusuafo de grass ni yem e de grass ni yem se una uko nsuo ena ade a bi ko nsuo mi si ehwa nti mpese me bo ade kesi yi na wakọ ne preko a boni be ni parai una wo di ade no ade ahye wo nti abusuo na muso nso me bo afie ende ye se mo abra bo ye de esei na waka ho waja se ena obi nsusu ko a enye sunsun bia o na mu eno anabrabo enamfosem editirimu debi so ena ma ode esa ni afa ebeturu baabi na adwuma kura so kokora na aya akwadura man onko adwuma bo se adwuma ni eyi na di obu o kitakrata pa nso oni adwuma ye wo abrochima mo waja se enti se otu kwan dia na o ma wadwini mu ada ho ena wo be ko no nsusu no fa wana mo ye den fasisi yie ansa na wakọ ebi se kane na nipa di nipa ho papa na de nipa ni nipa ho papa lese unhunu ye se wo ye bia na wakọ anyame so ene ata awochi obi ko dura brochira afa niam ensem fata na oye ena oye itana mi busa sa wo ko na sa adwini ni wutim na so de mo na wo ko na bọ ko pie ko mo na se o de abusuya sika ko na ko yi wa adwini a obeka ho abusuya ajapade ye de ma na okọ na wa anyire wo hu se oba betua obeka ho obi na aboa wo so se ukoye adwuma na bia betua meka anase ska obenya me na obeche enhihye no wani so a obeka ho e se se nipa no besori atia wo huhum ne honam nyina obesori atia wo wa bra bo no enkoyi entinye se be kutu kwan so no akoye yi be obi timi kotena brochire ebi kura bi amfia duonu na krata wo de ye adwuma no nya na mama busa waka krata yi de mama busa yate se awarefo kura o mo Ghana ha se ye bibiri mu ase so ye be ma so ye oba otimi tu bata free eye Ghana ha se kopie mu obi kroso o ye warefo na so sign krata enti adwuma enti otimi sign awarefo foro wo bra won jai ni kunu anasa ne yere na bibiri mu ase eno so no obetufu se eno so no se wokọ na sa ho kire bi ba wo hese adwuma no wo de pema empem kire wa ye saa de na obetufu se nipa ne nkoso nye wo bro onim so ye oware ni a owo Ghana ha se saa sema okay esida na eno so nyame ma ho kwansa enti saa nipa na ba saa de se abonche ne sasa di wachi a obusuafo be se wo ntem kora so obi nso betimi aye adwuma anya sika enti ontime mfa nya japade nso da so ti da bia no na ono ane mamu na ni nka ho oba wa atekura bosume no asako obetimi akodi bia be mfie nsia na ono ane mamu na o ma hoda enti akwantuo no eya adwene ne botaye ene ni tukwan na obetu kwan no susu
hwe hu se wo de adwin fan na ye den eko so wo de adwin fan wo kan ko na wo de ho tu nyame so e wo nyama bebre so a enyama bebre be ko atia de but nye ni nyina na be den ebe tuma ye adwuma den a de ese nyame de ma no wo de be ma but obi ko duru a onfa nyame onfa bibia onwini fie onwini se ne papa kura anane maame o anane na na bi kura ya abo abrewa ese o de kakra ye den ebo nanso de emrewa na ka so ene na ye adwuma hwe me ka asim bi a kiro se obi ka kira o se onana ana maame ana papa eye bayifo o ye wa tie mi ye ba ayafo mu tie mu o maame ena odo ba wiase onana ena de o maame ye den ebe wiase ena ese o maame ana o papa ana onana na ye bayifo ena nyame aye wadom ena wakonya gina pa bia den agina kakra na wanya no fa kakra ye den ema na oni ebi no tumi ka se wo de osika kra koma na osika adwuma kra ye den ehye enye ono ne betuma di se adwuma so ono na ye kra na wo nsem sika na beba ne nsem no edum bibia o ye bia eye nyame tumi bia o hye den e de ato ho so ta se na mom usu konya adwiri sai me maame ye bayfo me nana ye bayfo de se mi fi wo ma sika obenya nyina wa hwe abeka kwantumo wotumi fa ma bro papa bia obi timi yare wa aborotire ho a okuta adwuma pa esenka otimi be bibi ofi na yare agbono afi na ontimi nkwa adwuma bi no osan be ye ni e wo ho no wati ase enti se yetu kwan na yen kan fie yen mini fie na o maame ye bayfo o nana ye bayfo we se ti se muntwa no so eti manisika no ne bomba se urade sebe efie nye na me ba se me bepe bio na me de akọ me ba ye obra ni ye de na so kakra se ne menya me de kakra ma ne fie se tumi bi wo ho a esori tia me a se sika we e ka o monsa o ma gina tu no mhihye nyina ere nyame edwitwa mu nyina ma uni how so ta se enso me ma me ye bayfo nti me ma ne no me na na ye bayfo nti me ma ne no so ena alwo sem egomu pa ya na ye mi jakese se obi betuma kwotena blotiro ho abobra anya sika no de sika na manne so mumpa pro to be na mumbo sisimi no ana mense ni ma na o de sika na ba na o ma de sika no pro to no a ye ngope edan no a ye nye ho adwuma enso busumi bia na sa afi bia o mo de nkra ko se edan no ya duru se yo ebi kura timi kotwa obi di esi baabi na o mo de amane e de akere na ono so diskeba obeba no na hwe nye de eni ho mo di mo ankasa mu ho awadi mu ho abro edi ono so abro eti mesre pa se sebe mo amumu wo Ghana na se baabi a wo na onipa bi atukwan enya projingo bitimi ko se baabi ko dipa Ghana ya no diska man se efanye bibi mo ye de mamu a madaro ma de nipa no pese mo mfanye no mo mfanye ne mo ebi se okope bibi a ere abafi ne so no okope bibi abafi ne se mumu begu na nimu asene a ene na okoya na se obae eti sa de ewe no na mo mienhye ne nso se obi disika mane se o akwantu mfaye bibi manu a madaro ma mesre mo mo de ase mbotimi abi se o mo mfa na ho no se eduru baabi na awobre ni du ewa bochima mu a na ko hunu ni papa se wo kwa adwuma wa ga obedwan o baka se kaka moto bi na eden eba no wanam sa wo ahokyere ni amani hunu mu ofro bas we kosia na ofro we kosia obi kura fatre ya na masase ase na odi akọ adwuma se we nyina na se nyame boa na odi bibi timi mane fie na se musumudi na brosa na muka say na ye hwa de Baroski so ni Baroski na me pa na we ya to no o je say nye fancy se de bia na me ka se obi a wo mo no ankasa no ene nyankopon so wo ma nyina etimi aduane a mempe o hye me se den kura mini se bia nya beto mo me bukia so yechi so atase
na aduane a mempɛ no nso so ɛsɛ mehu sɛ medi a me na nim deɛ ɛdɛn ɛyɛ me enti wontumi nhyɛ me ama menni na nipa bebree wɔ hɔ no hwɛ cigarette nom ensa nom ɛne sɛ bibi nom ne nnuro bi akeka ka ho bebree wɔ mu sua firi ebi mu hɔ pati ase bebree ebi mu sua firi ebi mu hɔ enso mpanimfoɔ sɛ woni obi tiri so nsa yɛnyi ne kuya bi pati ase enti obi a ɔkɔ yɛ nipa no wɔnom ɔde wɔnom hwee nyɛ no ebi a ɔno no sɛbi mogya wɔ mu ne bi na ɛsono ne deɛ so na ebi nso ɔno nso ne fie sɛbi ɛyɛ kyɛn a ofie eti sɛ wo de wo ho kɔtom no sɛ nso kɔkɔbɔ ne bra ne bia wanya musu a wobenya ɛsan obi anso ne bia abusua ofiri mu bae ɛna abusua bia nso ne sunsun ayɛ den ɛna abusua sunsun bia ne wa ɛpɛ bɔne so eti wɔn a metuma yɛ bɔne ne yɛ wɔn a wɔn kura honhommɔne eti sɛ ɔtoto akwan yie na de wɔn nyinaa to nyame so na abɔ mpa ekyire nyame a ɛden sɛ deɛ nkura eduru baabi a nyame twitwa do ebisɛ ɔsɛ ɔtene nyama ne ɛdɔɔso nanso nyankopɔn yɛ den ɔgye afiri ne nyinaa mu ɛnyɛ bɛtɛɛ saa nanso wo de wo ho kɔbɔ sɛbi afɛkuo na de wo kɔbɔ nipa bi kuo bi ɛyɛ nneɛma bi a nsɛm fata wabrabɔ no ɛbɛsɛe wobɛka akwantuo yɛsɛ kwae so wɔnyɛ baabi na ɛyɛ awerɛho so UK ɛnyɛ Libya na ɛnyɛ ɛyɛ wɔn ankasa na brabɔ bi a wɔnhwɛ ne yie a wɔde na wakɔ wura mu ɛna ade saa de na ayɛ den aba enti yɛbɛsrɛ sɛ akwantuo ɛɛden abrabɔ yɛ mɔnifaa ɛne nti na mpanimfoɔ se sɛ baabi a nyewa a baabi bɛgye wo na baabi a bɛgye wo no nso so no yɛmfa hɔ nkɔyɛ den ɛnkɔyɛ yɛ fie because woyɛ den anyɛ ho na ayɛ den wofiri na wakɔ na sɛ wote sɛ wɔyɛ homeless wɔ hɔ a nti Ghana ntimi ma tie ha na ɛden na wo sika bɛɛ na ade kɔtwa alupre sika brendek na ba eti gye sɛ wonya nipa woyɛ homeless wɔ hɔ so a brendek is wonya ho sika na wokɔfa ne hɛn sɛ wonya adwuma bia ɛna sika bia nso nkura na mmom nipa bi wɔ hɔ a wɔn hwɛ na ɛha wɔn atete wɔn a wɔn tumi ka wɔn ho bom na wɔn agye sika na wɔn de atwa brendek ya de ɛde ama ano aba ɛna obi nso hwɛ a wɔsi fɛrɛ ne owuo deɛ fɛnyina mo owuo enti atwa brendek ne ma no koraa no a ɔma aso he be bia ne level no wɔ ne sɛne na wɔtie na akwai ɔma no aka hɔ na afei na brabɔ ne sɛ anda ɛsɛ nti deɛ bɛbaa ne sɛ ɛsɛ sɛ owu anaasɛ sɛ de wɔwu nim katawoto so wɔ hɔ na de bɛbaa ne sɛ ne ehu enye kan nti aburokyire nti sɛ yɛ ha wɔn no mo wɔ baabi a wɔn ho ayalefo bi a na bi sa ne ade a wɔn sesɛ mpoguo ɛsɛ nya salam ba efe baabi kɔndɛm ɛdɔm nyinaa koguo wuwu a so abusuafoɔ bɛba afan abusuafoɔ ama ɛkwan bi a ɔmɛfa so ɛbɛsi no ɔmɛsi nana yɛbɛsi ɔmu nsɛm no yɛka de ɛnyɛ bɛtɛɛ saa abusua nkɔmɔ na yɛ de nanso aha na rɛma kwan ma yɛ de nsɛm nyinaa asi sɛ wowɔ tirimupɔ bi sɛ wobɛfi wo kuro titiri ne Ghana mo Ghana di ameka me Ghana sɛm akɔ obroni kuro so a nana abie yɛni kwan ahodoɔ a ɛyɛ sɛ wofa so anamonto ɛsɛ wotu sɛ woni botaye ne tirimupɔ nti a wokɔ ama me papa me nua bɛma gyan na tena wo kurom ha sɛ ya ɛsan sɛ si baabi a wobɛtena awe atadwe no te de sɛ wotena ha na sɛ bio abrabɔ no bɛkɔ yi ama wa ɛbɛkɔ yi ama wo ɛnkɔ yi ama wo nyɛ obi kura wokɔ soɔ no ana hɔ na wokɔ kotu mpo na sɛ wokɔ di yie wɔbrɛ kura wokɔ lokɔ ne botaye nti a wokɔ nkurɔfo okɔ bi na no so yɛ de mikɔ bi adwoa saa tirimupɔ ne wobutie sɛ magyae metena me kurom ha yɛ de me sese me sɛ Nyankopɔn bɛyɛ madom na waka bo ho akɔ me mmoa na de me yɛ wɔ ha no sɛ bio ayɛ from because me hwɛ Baroski bi ato no ɔno kɔ wɔ adom akyɛde a wɔtumi to nwom o adom akyɛde yɛ ngye mfiri wo nsɛm wankɔtɔ wanwia wankɔ yɛ ne bibia yɛ de adom na kɔ betumi ato nwom nyɛ sika wɔ wo kuro so na so yɛ de ato no tina nankra ama yehu ɛna sɛne yɛ na hyehyɛ team sɛ wotu kwan ɛsɛ ɔdum kɔgya bibi ansa na wakɔ abisa kɔyɛ nneɛma ansa na wakɔre no so wɔne yɛ di ho nkɔmɔ a wɔkyerɛ yɛn sɛne adeɛ no si fate kwan a bɛfa so a wobɛfa so wodo nan bɛtintiriye ansa na wotu kwan kɔkɔnto yɛ nkɔ na easy sɛ wonhyɛ wo safo mu nsuo ɛmfa wo nan si baabi yi a ɛyɛ na mu nsɛm no ɛyɛ bebree nala app
ana aso na sene uzu iPhone akọ Apple Store Android to Play Store na ko download akọ na fa money sika fra bichime mu it to ni USA UK and European country na fa bra Ghana ha say na nika se mo say what money sika na wi no support no bo shebo o first $50 transaction no ubenya 20% dollar discount e wo so nya support keke who send this career sign to so na say yetete so say who pay na pede ye na emfeniji emrefi nyame abada se ni hia adwan midi bye bye